Nti Kofi, sɛdeɛ na meka na nkurɔfoɔ bi fɛn sɛ wɔn bɔ ano so deɛ aka ne sɛ nka yɛdi akɔneaba wɔ court, wɔn bɛnya panin bi na wɔn akasa. Na ɛnɛ maka akyerɛ mampɔfoɔ wɔ radio so sɛ manu me ho sɛ mema ehu bi hyɛ me so all these years ɛberɛ a court asɛm no bɛyɛ, because MP ne ne nkurɔfoɔ apam atare de hyɛ me sɛ court asɛm no, me ne nkurɔfoɔ no tumi hyia ɛfa adwene ɛkyerɛ wɔn akwan. Nti edu baabi no, suro sɛ nipa no koraa bɛbɛn wɔn na ano aka party asɛm. But nnora mede ahemfo mmienu kɔ dwatoa ɛkɔsrɛ wɔn sɛ baabi a aba no aduru no, mpanimfoɔ sɛ wampa mpatakuo a ɔnam kwan no so a nnwantene no ntumi ntu wɔn fo. Nti ɔnabɔ Kwaku Ampratwum Sarpong ayɛ patakuo a ɔpam partyfoɔ ɛma wɔn kɔ akyire ma party ahoɔden kɔ fam, nti wɔn ma kwan na nka nimonyam a party delegates sɛ wɔn de hyɛ me kyena na mmra so. Ɛno a yɛne wɔn bɔ ya, wɔn akɔdi nkɔmmɔ, wɔn ne wɔn lawyer akɔkasa aka nipa 35 na kɔ file writ no, emu 28 ate aseɛ, seven sɛ wɔn nte aseɛ. Sɛdeɛ ɛteɛ no nso, sɛ baako koraa yi ne ho firi mu ante aseɛ, asɛm no bɛkɔ so atena court. Ɛno nti yɛne general secretary di nkɔmmɔ a yɛhwɛ sɛ nkɛnɛ yɛbɛtumi ama asɛm wei ɛto atwa na nkɔmɔ akɔ court akɔ withdraw injunction na nkɔkyerɛ atumi ato aba no. Kɔfi, ɛyɛ me nkonimdie ɛho asɛm na yɛka no edile a ɛbɛha me. Ɛno nti anammɔ bi a ɛsɛ sɛ metum a asɛm no ba awie no, unfortunately wobɛnya mpene ne nkurɔfoɔ a sɛdeɛ ɔma ka ama wo so woka bi menni sika nti mekɔ akɔbɔ bosea na bosea no maa yɛ nti na meme se yɛmfa injunction kɔto aba no so. Kofi, kama NPP mpanimfoɔ nte sɛ ɔmo gye di sɛ menni sika. It is in the interest of the NPP sɛ Mampɔn primaries no yɛbɛto no awene ma awene a sɛdeɛ na wo nua Sir John ka no, ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ good ɛma party no wɔ Mampɔn. Sir John has been in the constituency for some time now a menim sɛ na ɔbɛboa ne nua a wei ba ase ne asase dwuma ma ɔmo yɛ campaign. He knows the delegates, he's moved throughout the constituency. Ɛnyɛ nturo na otwa, but solution ne sɛ mewee ne primaries ne wie pɛ, party ne ni adwuma yɛ bio ma yɛ ntwɛn sɛ ɔmo se nampa me ni sika a, partyfoɔ no nyinaa ka kyerɛ ɔmo o, ka kyerɛ Kofi, ka kyerɛ NPP foɔ sɛ me ni sika a, sika a mede bɛtu ɔno abokɔ akɔ Ampratwum Sarpong no ɛbɛsɔ akyɛn sika adaase bi a yɛtira nyɛ yi a ɔmo bɛ invest ama yɛ maintain seat no. Ɛno nti wɔn abokɔ akɔ Ampratwum Sarpong da wobɔ nyinaa no sɛ me ni sika, magye ato me ni bi. Yɛba a yɛwo nim sɛ adwuma a yɛkyekyɛ yɛ mmaa mi bi, Kofi, anaa meboa? Ɛno nti me ni sika nyɛ nwanwa. Nga na akɔ boaboa ayi free SHS fo ano ana no kɔ wɔ. Meboaboa ano koraa, T-shirt no koraa mo nya nti asɛm yɛ ɛho asɛm da so wɔ hɔ. Ɛna na ayɛ dɛ ɛna ayɛ regional organ ayi communication director. Ne nyinaa ɔmo yɛ awɛ, Kofi. Nti mi de asɛm na meka ba deɛ ɛbɛsrɛ no sɛ general secretary nya abotire kakra ma Mampɔn etu anamɔ a yɛgye di sɛ bia na yɛasɛm no ɛbɛtumi aba awie yɛ pa. But awerɛhyɛmu a mɛtumi de ama obiara a ɔte baabi a nsɛ Mampɔ party ne yɛmhwɛ ma ne nyigya adeɛ biara a mɛyɛ a mɛtu ɔno abɔkɔ akɔ Ampratwum Sarpong ama party no ayɛ popular within the constituency no, me ɛhyɛ bɔ sɛ meyɛ prepared sɛ mɛko na mayɛ. Ɛno nti saa yɛ ana deɛ wɔ mu no. I see. But so, considering what is going on, we are convinced that mobetumi anya amicable solution, out of court settlement. And I say, ɛdeɛn? Kofi, asɛm na ɛwɔ court no ankasa deɛ, egyina ne nan so. Injunction na wɔde ba ne yɛ from prosecuting the elections tomorrow no, ɛno na yɛka ho asɛm. Asɛm yi baayɛ no, nkurɔfoɔ no tie wɔn anum asɛm no na wɔn kan na sɛbi wɔn yɛ nipa asɛm no bɛn nka wɔn hwɛ sɛ wɔn wɔ party mpanimfoɔ koraa bi a wɔn bɛfrɛ wɔn de wɔn atena ase, wɔn aka akyerɛ wɔn sɛ bi a yɛ nua, asɛm no aba no yɛato awie mu nyɛ ama ne nka. But the moment a bɛte sɛ party executives a wɔn yɛ commentary about court asɛm no ba na wɔn didi wɔn atɛm, wɔn sɛ bere a yɛbu asɛm no, they expected to have a leader in the constituency, ɔyɛ MP, who appeared in the court for the first time ada a yɛde judgement baayɛ sɛ nka ɔbɛka mu nyinaa bom aka akyerɛ wɔn sɛ baabi obi akɔ yɛ bi asɛm no, party no adi nkunim, yɛ nyama no ka ɔbaayɛ no. Kofi, na ɔde ne nsa faa ne kom ka kyerɛ wɔn sɛ wɔatwa wɔn ti. Ɛno nti ɛho yaw ɛna wɔde mogyaseɛ kɔ file appeal. Nti nsɛm bebree wɔ hɔ a mefɛn sɛ with time yɛbɛtumi aka, nanso yɛbɛtumi aka no yie a gye sɛ yɛato aba no ɛda yɛn anim ɔkyena no bi na yɛto ɛno abɔkɔ akɔ Ampratwum Sarpong na deɛ meyɛ a yɛyie bi a ɛsɛ sɛ mede di constituency no anim na yɛsolve problems biara ɛwɔ ha no. Kofi, yɛasolve. Party me start yɛ mu adwuma from 1995 ɛwɔ Mampɔn ha. Atena mu ayɛ deɛ mɛtumi from me mmɔfra ase, 30 years nie. Manya suahunu from so many constituencies. Menim sɛdeɛ baabi fɔ yɛ party ma no yɛ akɔnɔ. Yɛamfama ama a medi party no anim this time na Kofi, yɛgyae to hɔ a mefen sɛ nneɛma bɛha NPP wɔ Mampɔn. Ɛno nti mesrɛ, yɛbɔ mpa yɛ nkurɔfoɔ no, wɔn na ɛde wɔn asɛm akɔ nti so wɔn bɛka akyerɛ wɔn lawyer sɛ asɛm no wɔn agye mu no, metena radio so ka kyerɛ sɛ yɛbɛnya solution na ɛboa ba solution naa ne sɛ yɛne wɔn yɛapa nipa kyerɛ no a na wɔn yɛ 35, 28 ate ase abɛka seven na ɛsɔre yɛ ahemfo a Mede wɔn to asɛm no ano kɔɔ Dwaatoa nnora no gu so a wɔne wɔn asi nkonnwa a wɔkasa. Ɛnkyɛ biara mekɔ joine meeting no. Mewɔ awerɛhyɛmu sɛ ɛbɛtumi ayɛ yie. But until that time no deɛ, yɛn nyinaa monkɔ so mmɔ mpaeɛ mma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Mampɔn dede no bɛduru baabi wonnya Mampɔn asɛm ndiscuss no radio so. Wobɛnya Mampɔn asɛm aka na waka mpuntudwuma a MP de aba na bi akɔ akɔ abɛyɛ Deputy Foreign Minister, ɔno deɛ ɔtumi de nnipa tu kwan ma no yɛ yie na Mampɔfoɔ frɛ abɔ aba so na Mampɔfoɔ ka AstroTurf multiples a yɛanya. Na Kofi, ɛbɛduru baabi no, yɛ ha deɛ woka a, gye sɛ ɔsere, wontumi nka ntweetwee bio. I see. So in all this, where is your MP? Me MP deɛ sese waka akyerɛ ne nkurɔfoɔ sɛ aba no ɛmma so na Nyame yɛ adom a yɛbɛkɔ court on the 14th akɔ determine injunction nti I think he's comfortable with the injunction. The signs are clear on the ground sɛ ɔkyena yɛto aba na wawe. Na menim sɛ afei na bi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ campaign foforɔ bi ɔkɔ siesie n'akyi a ɛno nti ɔyɛ comfortable with the injunction. I'm not because Kofi ɛyɛ m'ahennie a akonnwa a yɛde me si so kyena na ɛyɛ akɔ akyire. I'm so much determined sɛ ɛsɛ ɔkyena ɛto aba no na metu no na mefa constituency na meyɛ no yie. Ɛno nti menim baabi a ɔwɔ seesei aba. That is information a ɔde ama ne nkurɔfoɔ nyinaa a wɔn circulate sɛ abatoɔ no ɛnyɛ ama so. But me me deɛ I'm still pressing on to see sɛ if possible a ɔkyena ɛbɛba so. Delegate a ɛwɔ Mampɔn wɔn yɛ sɛn? Bi yɛwɔ delegates a ɛyɛ no supposed to be 760, ɛnɛ woyɛ wɔ analysis a nipa fo a mu bɛyɛ 23 atu kwan, so roughly 27 will not be voting, so it's now around 633 or something, sorry, 733. Biribi saa na ɛwɔ hɔ nti sɛ wosese sika no a mesrɛ ma no nyɛ du na fa multiply na fa bra na mfa ma delegates. Nfa medwen wo ho paa o Kwakwa. Ah, dwen me ho yie, dwen me ho yie na ka sɛ wei wote afidie no so ka kyɛ obiara a ɔte me ka sɛ ɔmmɔ ɔbɔ tua no thousand koraa ɛma sɛ sɛ. Ɛno koraa nyɛ agorɔ. Ei! Kofi So na tua nim biribi. thousand koraa sɛ John. Kofi wonim sɛsi a mekasa yi electoral area sɛ woma for 33 no mɛ masɛte welfare fund ama ebiara me ara mapɛ 2000 ato aseɛ sɛ ɔmo mfa nsate welfare. Na mebɛyɛ wɔn candidate a, campaign sika a ɛbaa candidate ne executives no nko ara na ɛde wɔn nya ho mfasoɔ no, mede bi akɔ fam ama polling station foɔ no anya motivation ayɛ campaign ama Doctor Mahmood Bawumia anya votes a, ɛnti yɛbɔ ka wɔ ha. Ɛnti mesrɛ wo yɛ fundraising, deɛ ɔyɛ no mepɛ paa. Fa line to dwa sɛdeɛ ɛyɛ a mode twa lotto anɔpa no, na wɔmfa ntu. Sɛ wowɔ me number, MTN no, na gyegye ntoboa na yɛmfa ntu wɔn aba mprɛtu nsapɔn because ɛyɛ ɛyɛ shared responsibility. Asa. NPP panin biara a ɔfɛn sɛ ɔpɛ party no yie ɔmampɔn biara no, this is the time ɛsɛ sɛ obi akeka ne ho na ɔboa ma yɛtu no. O o Ɛnyɛ o agorɔ. Ofrɛ ntoboa no Nyame yɛ adom na Wobɛ wini wie ahwɛ no bɛma wanyɛ percentage. samprɛtwi o meka kyerɛ wo. Menyɛ samprɛtwi mu. Ɛgya bɛrima, I wish you all the best, yɛbɛdi nkɔmmɔ. Me nua meda wo ase. Dennis Kwakwa ɛyɛ the former communications director. Sir John, I think wonim Kofi, constituency hɔ oh paa. yeah, I know there. But ɛhɔ yɛ very interesting.